yàma wibu yàkọ̀ abaa ẹ̀ de ba ẹ̀ ma dẹk tivi so onya nkúpọ̀ ẹ̀ nhyirà yi nà wọ́n yẹ̀ hó báń sẹ́dẹ̀ẹ́dẹ́bí yà ẹ̀ tin kọ́m ẹ̀ yà damasososọsọ́ m ó kọ́sọ́ wọn à mọ̀ ó hwẹ́ ẹ̀ ma dẹk tivi nà m ó hyẹ́ ẹ̀ vidio nà m ó sọskraabi yẹ pẹ̀sẹ̀ yẹ ma yà tiẹ̀ fọ́ọ̀nù yà hwẹ́ fọ́ọ̀ nyinà àtẹ̀ àtẹ̀sẹ̀ àfiwìn yi no yà wọ n ɛyɛ e ɛm eh, chy a yɛtwa ne ti afrɛn sɛ salmol ɛɛ salmol ebi nso frɛn chy ɛde ɛɛ investiment bi aba mɔntɛnɛ a ɔm'oyɛ na Ghana pɛnyinfoɔ aba mɔntɛnɛ aba bɛka nsem bi afa saa investiment no ho na ade asɛm na ɔm'oka nea ɔm'oka ɛne sɛ ɛma obi bia ɛne sa chy foyi ɛnyɛ dwuma biam esa n sɛ wɔn n kita nkrataa n kita nneɛma yihiin a ɛsɛ fɛta sɛ ɛwɔ sɛ wɔn yɛ sa adwuma no. Na ɔpɛnyin paa a ɔde ase mu eto abɔnten no ɔne na ɛda securites and exchange commission. Securities and Exchange Commission a yɛ atwa ne ti a ɛfrɛ no sɛ sec. Revd Daniel Tete ɔne na ɛde sánsi mu yaba abɔnten sɛ CHU a sẹ amafoɔ enim bíbí fa chi a chi ɛyɛ ayẹsẹ investment uh, company bi aba gana wò de sika no ẹto a n'afu adu that's ten days time na w'enya wò interest ɛwɔ akyire ɛne adeɛ ɛ ɛne ɛwɔ vip one vip two saa ɛde kɔ eighty-eight million fourteen million eight million twenty million hundred and fifty million ɛde uh, to a ne adeɛ ɛno ɛna saa security and exchange commission wɔn ɛna ɛhwɛ sɛ obi ɛde eh, nneɛma bi saa ɛba eh, invest investment ɛbi saa ananse investors bi saa ba a ɔmaa gan nnɛm na ɛ yɛyɛ no sɛ fabra a yɛbɛ bɔ ho amaw ɛ fasikawie bɛ toɔ ɔbɛ nya nfa so sii ní adeɛ a wɔn ɛna ɛhwɛ saa nneɛma no nyinaa so ɛntu wɔn ɛhwihwɛm ɛkyerɛ sɛ chy ɛne ada investment ɛyi eh, a ananse investors bi a ɔbi di ɔmaa oh gan nɛm yɛ you sii no know. wɔn.

a wɔabɛgye nyinii wɔ ghana ano aban ne ɔmo ɛɛni eh ɛnsa wɔ so bi aa yɛda mu ase kakra yɛnya ɛne yɛdi brɛn yɛɛkɔ so ɛdi nsɛm bibire akyire yɛbesi bia ano yɛdi bi ɛbɛma yɛtie foɔ ne ahyɛrɛ foɔ maa ɔmo so wɔn ahu nie ɛkɔ yɛda mu ase.